Eniema we ye friend adobo. Ye besi adobo. Adobo na se ne se nana dawa oyo pani oyo Hemaa obebo bome emman ho ban. Enti oyo Hemaa pi no a oti akonwa tuntum so no a wawu ni de agise ye na mamre ayie. Mamre ayie no ye beso no adobo ama okọ a na ye no ho afọ ni bisa se wo ba ye wo den was me ba ye gya me kwan me nsi no mu gya me kwan me ma gya me kwan ene adofo egya me kwan enti ye be hihye sa na me nyina a chechire na ye de asoa obia obeso bia na ebeba soso ama obia so ahu anwanwade ewom ye be hihye soso enye se ye de bibi be hyem bibia nim enu an sa na me o hia na ye de be hihye sa na ma na so ye so a ubehu se sunsun abam ya nwanwade obi ohun bi da no na wahwe bi na daachi bi no ono nso de akasem a kire ne ba me ba chao ya mamre kwan me maame eye o Hemaa ema kwawu nifa Hemaa kwawu Obomeng kwawu Obomeng no ye nifa ema kwawu krotu odunson me maame na ye o Hemaa ema nifa efan enti ne me maame ekwakura ebia ne na amafo ma ya ba no ye nte ase ba no ye behu ne bio enu nti na ye ka no tete kasa ya bebu mu se na Hemaa ekwakura enti me maame kwakura no na ewo se ye gya no ekwan amamrem efa enkonwa ho enye akonwa ene akonwa eye akonwa tuntum ye nananom ekọọko tete mrem omode baaye ebe hye enumonyam ema akwawu ti so hu se ye bibi se ya na eya kesiye pa ema akwawu ahemfo na ye de saa amamre eja wo kwan Hemaa ene ahemfo omoti akonwa tuntum so amamre kwa so ye maame esanse woti akonwa tuntum so ntino se ono nso ba beyi abusua ene ne ma ani kuro no obeyi yaya ubehu se abate se sebe obia akom asine so ebeba ama di enya mema omo ya brane ombe susom aboai efise se onipa kono a esono no se wotihwe ana se enima ni fie bu a eche se ya tomra ye nyane kwampapa enti yesoa ne se emema abrane ya ejina ho eye ababu ombe susom aboai Anuti nia yedi kan ene nananom ayefo eka ye no eno ana sam twetwe nkomo ene aya anasa aba panyifo ni bia twetwe nkomo efa ene dwumadi omobedi eye nana adawa asieduwa aye ase
na omo di kan che ye se na omo beso bibi na omo so a ye be hu ensenche ni ti samre eno na samre yegu so a ye ehwe yi wei eye ahim ewo kwawu bomen a ye ededa nana adawa asi edua ekwan che se nana kwakura we nyina ya mane ne amamre che se nana kwakura ma me se metimi ne nana akasa kakra nana mbacho wei eye amane ne amamre sampon the friend sampon unya hwe bade so pa ebesi so di ohima na wowu no e sampon na eba no omunyina ne ma na kinyina ye ono na de ebedi na de no ono ekotena mu na ya ye na kire no